ya make say Adom crane structures ahodo stores no containers wa Asante mu a GRIDCO company for eyi ni nyina every one more kwan mo sebeya lines for ya wo mo epes wo mo di gu form sebeya nyima hoden mu nsam ebetimi agina ne na so no wo betimi adi sa adwuma no na ne titu pa no Kumase konongo Kumase high tension lines no ho no mo di sa adwuma ya Adom TV Kasee etwaso afi apim hankron aduosia baako mu ene wo ye enyinam hoden kanea homa yi a edi enyinam hoden kanea efi konongo eba Kumase ne mpotamu etwam ko mantifi amantam do sebeya adehye benya enyinam hoden kanea de adi wo budwuma baaye nanso ebesi ne no empanimfo enye nsiesie adwumadie kese bia wo so a GRIDCO adwumakro no aba amane se afi de obeye nsiesie no wasan ayesa enyinam hoden kanea homa no bio amatimi asom omanfo esompa enam so ama nipa wonu asisi adan aye kiosk ni container hodo no empanimfo abo wo mamane se wonyi wadan no emfiri ho na anya saade a obebubu no saa kokoboi afi atwa mu ene wode maaye efiri bosome miensa ahyase ena GRIDCO adwumakro no hyase se woyi adan ene container hodo a omanfo de asisi enyinamodin kanea homa no kwan so enipa wo ho aka ewo GRIDCO adwumadie mu bi ebaako aye Samuel Pra woya mobile money ena afi Abubakar Sadika ono so ehoro nkrofo no ma omde omo bo amane bebre kwa mo since last year kwa mbeka kire say ade bi say be koso nti em prepare nti omo koran come ben before Xmas no nti o hwe the way ya Xmas no kofo be celebrate mo twen say mo yan di Xmas ni wie nti omo koran put omo ache ya twa omo ache ndi se ndo mo aban so mbe ya de ani asem bi aka ya de ambe de aboa omani na nti me nkwa me ntimi hwe se me ma de ba akopa ewo ho no be ma omodwuma na amo ye no aka ekire da bi ensunsanso de ayem hihie eni ensunsanso de abreme because asemi a megina hai me landries na wa hai ma employ nkwala be 15 enti nkwala be 15 sansunsanso we ba ebe kan kwala no ebe kan me yeremo ebe kan ebinum so yeremo na mum do mo be ye no mo dibim efi say e aban asase ebre Adom Kasee bo anade ani kotua wisi edi dwumadie na kire no na amanfo ahyase a wopa waadan so nchense nanso Adom Kasee ekoto maami akua firi a na wote mantwe baabi a wo buru GRIDCO adwumakro no mpanimfo enua ne nyina ne se ebre GRIDCO mpanimfo koduru ho se wokobubu ne container no na carpenterfo gina so a wo pa dan ne so nanso wo kire se mpanimfo ya mua ade afidie kwa share dan no ase a sabe Kasee wase container no dwurube carpenter ni iti so me kura metini sei me ni wia no pe ma frɛ ayi kura so ayi so o me twitwa container raise o me twitwa my friend free battery do de me ba eti o mo ba carpenter ni iti so o ka munya abotre kura na carpenter ni kura ya dey enyi free o na enwu say carpenter ni no wa dey what so do ya say my ready ya pass nyina aka nua wo tutu mo mu dia benum ase container kase ne ndua gusu nyina udu obi dia ho dia so omunya abotere no de omo de obetutu na se wo kwale saade a asem bia ne wo mo kwale saade se wo bubu obudu ba bia no bubu dia ne asem bia ne na se wo ma ne fa ntan dia nyame no ombedi nyame yakopon no ombedi wan fa nche wo mkura ebesi sabri Adom Kasee enya akwa ne mpanimfo da GRIDCO adwumakro no anu nkasaaye efa kwadu a eno akua firi ye ede bo wo hwin ohimete wiama ne boni firi Kumase